Abusua ma me ɛma wakɔ aba mfa wo mbra Emergency Ghana TV ɛso ɛnɛ kasa gist na san so kasa gist na san so kasa gist wonim sɛ ɛnɛ nkumafoɔ bi ɛne wɔn akumaa ɛde ntɔkwa abɔ ani a nea ɛkɔfa baeɛ nea ɛyɛeɛ nea ɛfiri nyinaa abusua yɛnnim gye sɛ yɛkɔ na yɛkɔkɔtie ka me ho na yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie na mmom no mɛsrɛ wo ara sɛ wobɛ like video no na wahyɛ na wa subscribe de ama me na biribiara atumi atotɔ n'akwan mu. Abusua, yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie asɛm no mu nkyerɛmu mbra. Maame Abrafie Akua ɛna watoa yɛn na na ɛsɛ sɛ mede feedback wei sei ɛhunu mu ɛde ɛma mo. Ɛɛ maame ɛɛ mma ɛɛ kyɛ a wɔde sɛn maame no koraa na wɔde sɛn mpo oburoni ase no mma agyewa Aisha agyewa wɔnom asɛm no ɛm sɛ yɛn mmɛbɔ mo akyire. Yɛwɔ ha sɛdeɛ da no abusua no de sika no baeɛ no, yɛpinkyɛn Papa Sɔfo ne no kasaeɛ ma wɔkaa sɛ, sane sɛ ɛnso nti, ɔrehwɛ anim sɛ sika no bɛso. Akane no deɛ, na ne nkɔmmɔ no yɛ sɛ nka ɔbɛgyae ama aka. Nanso berɛ a sika no baeɛ a yɛkɔɔ Papa Sɔfo nkyɛn, ɔse ɔno deɛ, deɛ ɔnim yɛ 45,000, ɛno na wɔretwɛn. Na ɛsɛ sɛ yɛde to abusua no anim sɛ deɛ Ɔpanyin no aka nie, nti wɔnom yɛɛ sɛ wɔbɛpem wɔn akyi na wɔn asan aba. Ɛnora yɛwɔ ha, obroni nso baaɛ, sɛdeɛ wɔkaa no mframa mu no, ɔbaaɛ, n'asɛm nyinaa ne sɛ ɔkuta 13,000. Ɛno nso na ɛnso nti sɛdeɛ awia yɛeɛ no, yɛma nsuo nso yɛɛ saa ara. Enti yɛka kyerɛɛ no sɛ sɛdeɛ wɔhyɛɛ bɔ no, ɔnkɔpɛ mma no nso. Enti nkrataa no a ɛyɛ efie no nkrataa no deɛ, ɛgu so ara wɔ yɛn akakye yɛ a yɛretwɛn sɛ sika no bɛbɔ ano na afei yɛde apia papa sɔfo na yɛahwɛ deɛ ɛbɛkɔ akɔsie. Enti sɛ montee ho biribi a na feedback kakra a ɛwɔ hɔ yɛ a yɛpɛ sɛ yɛma mo hunu ɛno no. Deɛ ɛbɛsi akyire biara yɛma mo aso nsi wɔ ho. Abrɛfie Akua, wɔse wɔ wɛ me ne me kunu na abrɛ abrɛ mahwɛ m'ase mabrɛ paa na m'ase wuiɛ no deɛ asie deɛ asie sɛ tie ni watena ase. Saa ara nso na Fati Abanga, afei ne yɛahwehwɛ mu a yɛanya ɛyɛ ne kunu no, yɛ a ɛnnɛ yɛbɛbɔ mmɔden a na yɛne no akasa. Nkɔmmɔ foforɔ nso toa so a sɛ berɛ ba mu a yɛbɛkeka ne mmiɛnsa nyina sie ni. Maame Abrafi, na ho te sɛn? Awurade adom. Biribiara yɛ bɔkɔɔ? Mepakyɛw bɔkɔɔ. Yoo, awiei wo na anam, deɛn na ɛde wo baeɛ? Awiei deɛ bɔkɔɔ. Mehuu bra bi yɛfrɛ no Kwame Appiagyei. Okay. Yɛte Atonsu S line. Na mehuu no na mahan me dan na madi kan awo baako. Ɛna wɔn kɔyɛɛ me ho adeɛ. Me ne no woo second one na ɔyɛɛ me ho adeɛ. Ɛna ɔyɛɛ sɛ m'ase ɔne m'ase mmienu nko ara na ɛte ha. Enti me mmra mmɛtena wɔn nkyɛn na menhwɛ maame no na wabɔ aberewa. Ɔno nso obiara nni hɔ a ɔrehwɛ no. Ɛna agya me deɛ ɔseɛ yɛ ɔyɔ. Saa berɛ no na wote he? Na Mepakyɛw woyɛ na deɛ mahan adwuma? dan te na metɔn fos. Okay. Enti me ne maame no kɔtenae. Maame no anyini, ɔno nso ɔnni akwadaa biara wɔ ne nkyɛn. Ɛna ɔyɛɛ sɛ m'ase, sɛ yɛayɛ wo ho adeɛ awie deɛ a, bra bɛtena yɛn nkyɛn. Ɛna mese mate. Ɛna mekɔtenaa wɔn nkyɛn. Pakyɛ o, Ansa na wobɛhyia bɛma no na ware na wo mma dada anaa? Mepakyɛw na mewɔ ba baako. Na wɔ ba Mepakyɛw aane. Okay. Nti mo wareeɛ no di sɛn na ɔde too w'anim sɛ mase eh, me maame ho mfa no nti bra. Pɛ sɛ mehwɛ sɛ modii honeymoon wieeɛ ɛ ɛ chillee kakra ansa na mokɔ anaa? Mepakyɛw daabi. Mewaree koraa ɛmi sɛ menyaa bɛyɛ one week. One week pɛpɛɛpɛ? Mepakyɛw aane. Enti mo anni honeymoon? Mepakyɛw daabi. Oh, adɛn ntia? Mepakyɛw daabi. Okay, nti one week no deɛ na wo han wo dan? Na mede, ahaa. Ɛna na bɛrima no nso te he? Na ɔne ne maame no mmienu na ɛte. Nti da no a moyɛ ayeforɔ wie mo dan he? Mepakyɛw na me kɔ ne fie. Okay, na wokɔ, wokɔ da ba? Mepakyɛw, ae, na meyɛ aduane nyinaa de kɔ. Okay, pakyɛw toa so. Nti mepakyɛw, yɛyɛɛ me ho adeɛ wie na wɔde too me papa anim sɛ, maame no ɔno nso wanyini, ɔno nko ara na ɛte, ɔne me kunu no na ɛte. Me kunu no na ɛyɛ last born, wɔn a aka nyinaa wɔ aburokyire. Nti yɛyɛ sɛ me mekɔ ne maame no tena na menoa aduane ne ne nneɛma sie ne nneɛma nketenkete na mese mate. Na mefaa me nneɛma nyinaa na saa ta na me ba no sua na me ne no kɔtenaeɛ. Nti me ne no ara na ɛtete hɔ ara, ne Asa biribiara. nka mpakyɛ o, ɛ ɛ Asante amammerɛ mu deɛ, barima nya waa wo deɛ a, sɛ ɔmaame yare o, so ɔnyare o, nka ne nkyɛn ara na nka wobɛtena anaa? Mo nhyehyɛeɛ mu deɛ na nka ɛnkɔ saa. Mepakyɛw, na nka ɛnyɛ saa. Na sɛ mehuu barima no, na ɔne m'ase na ɛte, kyerɛ sɛ obiara nte ne nkyɛn. Ɛna me kunu nso na ɛyɛ last born, nti na ne mma no nyinaa kɔdi ne hɔ a, nti na ɔne ne maame no na ɛte kɔsi sɛ mehuu no no. Nna mekyerɛ sɛ, sɛ wɔne ne maame no mpo na ɛte a, nka ɛnyɛ dɛn a dansɛboa a nka wobɛkɔ akɔtena wo kunu nkyɛn anaa moma w'adeɛ na na nka wobɛtena wo baabi. Mepakyɛw, nka mɛtena baabi a, ɛfiri sɛ baabi a yɛte ne baabi a maame no te no, na ɛkwan nwa. Oh, okay. Ahaa. Okay. Nti ɛkɔbaa saa na maame de me nneɛma kɔɔ m'asene fie na ɔno nso ɔno asi ne dan. Ɛna me ne wɔn kɔtenaeɛ. Nti maame no biribiara, mefa sɛ ɔnyɛ me ho adeɛ koraa, me na na mekɔ noa aduane, yɛ biribiara wɔ hɔ, si ne nneɛma ansa na masan aba back. Nti yɛyɛɛ me ho adeɛ wieeɛ na ɔyɛɛ sɛ neɛ memma me ne wɔn ntena. Ɛna me papa gye toom na mekɔ ne wɔn tenaa wɔ maame no fie. Nti me ara na menoa aduane, yɛ biribiara, na maame no nso wanyini. Enti mintumi nhwɛ sɛ megya ne hɔ akɔtɔn biribi anaasɛ sei. Esiane sɛ ɔwɔ yareɛ nka na ɔwɔ yareɛ nkakrankakra. Ahaa. Ɔdidi ntɛm nso. Nti maame kɔtena hɔ na mehwɛ maame no yɛ biribi a, mesi ne nneɛma, me ne no te. Ɔfaa no sɛ ba, nti me nso mefaa no sɛ maame. Na saa berɛ no, mpakyɛ o, wohuu ma wokɔtena fie hɔ no, saa maame no yadeɛ nti wogyaee adwuma a na woyɛ? Mepakyɛw, nyɛ ɛno nti a. Na me kunu no ka kyerɛɛ me sɛ, maame no anyini, ɔntumi nkɔ gya ho nyɛ aduane. Ɛna maame no nso didi ntɛm. Nti sɛ meyɛ m'adwene sɛ mede foosu no rekɔ akyima anaasɛ mekɔtɔn, akyire koraa na metɔn nkwadaa mpaboa. Meka sɛ mede rekɔ akyi a, da bɛn na ɛbɛba a mɛba abɛnoa aduane a maame no bɛnya bi adi? Na wo ankasa wo maame wɔ he? Mepakyɛw, me maame wɔ hɔ. Wo maame wɔ hɔ? Mepakyɛw, aane. Nti ɔware wo, ɔde hyɛ w'ase sɛ awadeɛ a ɛwadeɛ yi, me maame yareɛ o. Nti mesrɛ wo, a me wa woɔ no deɛ, mede wo kɔ fie ma woakɔhwɛ me maame yadeɛ ama me. Mpakyɛ, wɔamfa anhyɛ m'ase wɔ me papa mo anim, na mmom no, yɛyɛɛ ho adeɛ wiei na ɔkaa saa, sɛ ɛyɛ sɛ me ne ne maame na ɛkɔtena. Okay. Na ne maame anyini, ɔno nso, wɔn nyinaa, obiara nni ha, ɔne ne maame mmienu nko ara na ɛteɛ, nti ɛyɛ sɛ mekɔtena wɔn nkyɛn, na megyee so sɛ yoo, Okay. na mekɔeɛ. Nti yɛtete hɔ, maame no faa me sɛ ne ba, me nso mefaa no sɛ me maame. Emu hɔ ara na ɔde yareeɛ, ɔyaree kakra. Nti no hospital no biribiara, me kunu na ɛde no kɔ na ɔde no aba, ɔbɛkɔ akɔgye aduro a ɔno ara na ɛde no kɔ, ɔde no ba. Akyire emu bɛyɛɛ den ɛna yɛfrɛɛ wɔn sɛ sɛ deɛ ɛsɛ yɛde maame no kɔ, yare da fie kakra. Nti yɛde no kɔtoo hospital. Wogyaee adwuma no yɛ no, berɛ a wo kunu kaa sɛ wokɔ akyima na woamma ntɛm a maame no aduanedie mu ne adeɛ no, na ɛhwɛ mu te sɛn? Wo ho haw wo? Anaa na ewɔ sika bi Mepakyɛw, a. na me ho nhaw me nanso mefaa no sɛ wayɛ maame panin no, mafa no sɛ me maame. Me maame a anka mɛyɛ ama no nti na ɛmaa me nyaa saa time no de maa no. Ok. Berɛ a worehwɛ no no mu no, onuanom no a wɔwɔ aburokyire no, na wɔne wo kasa? Ɛwɔ mmoa bi a na wɔde boa wo saa berɛ no sɛ, O maame, wei deɛ ɛyɛ akumaa, wo na wohwɛ yɛn maame yi ma yɛn, bosome biara ɛnna ɛyɛ a na woagye wei wode atwitwa ho? Mepakyɛw, obiara amma me hwee. Da koraa. Obiara nni hɔ a ɔka sɛ bosome ni, yɛ kumaa bi koraa na ahwɛ anaa yɛ yere wo na ahwɛ yɛ maame nti bi a 50 pesos obiara amma me bi da. Okay. Obiara amma me da bi da kɔsi sɛ maame no de afiri mu. Maame no yare kɔdaa hospital. Me kunu na ɛkɔdaa ne nkyɛn na me nso medi akɔneaba saa. Ayɛ sɛ ayɛ me ne me mma tu ɛna me kunu no ne yɛyɛ four na ne yɛwu fie hɔ. Okay. Nti me kunu na na ɛda ne ho nti me ɔno kɔhwɛ na ɔda ne ho anadwo na na me nso. Biribi a na makɔ hɔ na makɔsesa na maba na mabɛsi na mahwɛ nkwadaa no ma wɔakɔ sukuu ansa na masan aba fie. Enti emu ara na anyɛ yie na maame no de firi mu ɛna ayie yɛ baeɛ. Enti naawɔtwe no mu no, me kunu ne me kumafoɔ no nyinaa baeɛ, wɔbɛyɛɛ ayie no. Berɛ a maame no yare no, ne mma no mu bi firi aburokyire bɛhwɛɛ Obiara no? amma, me ara na mehwɛɛ no. Ɔyaree dii bɛyɛ sɛn? Ɔyare daa fie bɛyɛ week. Aha, bere a wo startee sɛ wohwɛ no, wokɔtenaa ne nkyɛn a na emu nyɛ den no, wɔyare ma wohwɛɛ no mfie dodoɔ sɛn? Mepakyɛw, mehwɛɛ no bɛyɛ 14 years. Na ɔnhyɛ da nyare nna hɔ. Na na asɛ ne ho na ɛnyɛ den. Okay. Na akyire a ɔbɛyare daa hɔ no deɛ, ɛnneɛ me ne me kunu mmienu nko ara. Ti 14 years no, Mepakyɛw. ɛɛ, mo waree, yɛ, yɛsese adeɛ o. Mepakyɛw. Mo waree nnawɔtwe pɛpɛɛpɛ na wokɔtenaa ne nkyɛn. Mepakyɛw, aane. Meboa? Mepakyɛw. Ɛna astate sɛ wohwɛ no, ɛno mu na wokɔ w'akyima nkakrakra? Mepakyɛw, na menkɔ akyima. Nti one week no a wogyae akyima, ɛɛ, wo, wotu kɔtena hɔ no a na wogyae akyima no korɔ? Mepakyɛw, aane. Nti 14 years no wonya adwuma da? Mepakyɛw, dabi. Na woyɛ dɛ didi, woyɛ dɛ tɔ ataadeɛ hyɛ? Ɛkɔduu baabi no, na afei mahwɛ sɛ me kunu no nkoa no ɔbrɛ, ɔno nso ɔka taxi. Nti ɛduu baabi na mehwɛ sɛ bi a wɔbɛka sɛ bi a ɛɛ, wo na wohwɛɛ maa me nti bi a taxi ne anaa kwansi bi, ebi amma. Nti me deɛ m'adwene sɛ mɛkɔ akɔfa phone so mpaboa, nkwadaa mpaboa a wɔde kɔ sukuu. Nti mekɔfaa bi na me ne me kunu nyinaa asɛ na ne kaa no asɛe nti na me ne nyinaa de kɔ akyima. Nti akyima kɔ no mu no na maame yɛɛ no sɛ oh mokɔ a mokyɛ, time bɛn na mobɛbɔ a mobɔ abɛnoa aduane ama manya bi adi ama afi mu deɛ mesɛ nti ɔne me kunu no ka ne dan mu a na me kunu nso abɛka akyerɛ na ɛyɛ ma ho te na yɛgyae mpaboa no tɔn. Nti ba no saa motu mbɔ ndonko mmitu Enti ase deɛ me anaa? me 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 yɛtɔn yɛ kaeɛ no ɛna mede maa me maame wɔ akuraase na ɔkɔtɔn yɛ ɛna ɔde sika no yɛnya no de kɔyɛɛ ne kaa no yie na ɔno saa startee n'adwuma ɛna me mehwɛɛ maame no ɛwɔ fie. Okay, toa baabi a waduru no toa so ne. Enti ɛhɔ na maame no de yaree nti ne yare da mu ne biribiara me ne me kunu na kɔsi sɛ maame no de firi mu. Wɔfirii mu naawɔtwe da no me kunu ne me nkumafoɔ no bae. Yɛbɛyɛɛ ayie naawɔtwe da no kama na wɔn kɔeɛ. Naawɔtwe da no meyɛɛ me nneɛma, obiara yɛɛ ne deɛ, wɔn mmoa no fii hɔ. Ayie no nso saa ara, me nso me ara me san yɛɛ me deɛ. Na me kunu papa ma me kunu dan wɔ fa bi. Me nso menyɛ Woka adwuma sɛ woa nti. na woyɛɛ woyɛɛ wo deɛ a mente aseɛ. Mepakyɛw sɛ obiara yɛɛ ne deɛ. Wohu sɛ yɛdɔɔso. Nsewfoɔ ne wɔn a wɔn nkunfoɔ, wɔn a wɔware fie hɔ no, mmaa ne mmarima no. Okay, nti nsewfoɔ no a wo fa sɛ wo kunu bɛrima na wo kunu na wo ne no kɔtena afie hɔ. Onua mmarima no yɛ sɛn na na wɔn nso yɛ. Ne nua mmarima no yɛ ɔno ɔka ho atere ɛna mmaa tu. Okay, nti na wɔn nso yerenom wɔ yi. Wɔn yere mo wɔ aburokyire. Wɔn deɛ wɔn nyinaa wɔ wɔ aburokyire. Okay. Nti 14 years ne nyinaa no ba biara mma sɛ visit koraa duru anaa buronya duru wɔn ba fie abɛhwɛ fie. Mepakyɛw na wɔn ba. Hmm, saa na na mpɛ sɛ me. Na wɔn ba. Nti wɔn ba wɔn bɛhunu wo berɛ a wo brɛ. Wɔn ba wɔn bɛhunu berɛ a me brɛ. Okay. Wɔn ba koraa me na mɛhwɛ wɔn kɔsi sɛ mefa sɛ mefa wɔn te sɛ me bibiara. Mefa wɔn te sɛ me nua. Kyerɛ sɛ wɔn anyini kyɛɛ me. Nti mefa wɔn mefrɛ wɔn aunty ne mama saa na mefrɛ wɔn. Wɔn ba a me ara na mehwɛ wɔn, me ara na mekɔdi dwa yɛ aduane kɔsi sɛ obiara bɛkra sɛ ɔrekɔ. Okay. Nti yɛn de ne wɔn ara na ɛtete hɔ na maame no firi mu yɛyɛ ayie no. Yɛyɛ ayie no wieɛ, me nso na ayɛ me ne me kunu nko ara ne me mma girls two ɛna ɛte fie hɔ. Nti na dan no nwunu ɛna ɔkɔbɔɔ wɔn wɔfa amaneɛ. Wɔn abusua panyin yɛfrɛ no Nana Akwamuhene ɛna ɔkɔbɔɔ no amaneɛ. Ɛna ɔse ɔfa ɛdan no nwunu o, sesei varanda mu ha nyinaa nwunu, nti sesei mɛyɛ no dɛn? Ɛna ɔse o Kwame no wafrɛ wo nua? Ɛna ɔse o mefrɛ me nuanom a obiara namba nkɔ. Ɛna ɔse saa deɛ ɛneɛ ne mɛgyina mu na made dan no bi akɔ ma han. Obiara namba nkɔ sɛ sɛn? Wɔnom Ɔfrɛ a ɛ asɛ ɛ ɛnkɔ. Adɛn ntia? Menim. Dadaada no nyinaa na ɔfrɛ wɔn a ɛnkɔ? Dadaada deɛ na ɔfrɛ wɔn a ɔkɔ. Yɛbɛyɛ ayie no wie deɛ asɛ yɛfrɛ a ɔse wɔfrɛ a na ayɛ puupuupuupuu. Wɔn mu nyinaa anuafoɔ no Mepakyɛw nyinaa? aane. Saa Adɛn na na wɔn ablɔke no? Mepakyɛw mentumi nkyere. Toa so ɛ. Mepakyɛw nti ɔkɔbɔɔ papa no amaneɛ na ɔde dan no bi bɛmaa han ɛna ɔde siesie fie ɔde bi bɔɔ so yɛɛ fam hɔ ne gate. Enti wei ne nyinaa akyi no ɛna m'akumaa no baeɛ asɛ na afe aso na m'akumaa no baeɛ na ɔbisa me sɛ Abra fie na deɛn na ɛkɔ so? Na ɔsɛ mama deɛ ɛkɔ so deɛ mepakyɛw yɛ abusuasɛm deɛ mentumi nka bi nti gye sɛ wohu wo nua bɛrima no ansa na waka ho asɛm. Nti ɛno hɔ no ɛyɛ kasa kakra ɛwɔ ɔne me kunu no ntam. Me deɛ mankasa. Nti na m'akumaa no bo afu paa sɛ deɛ nti na me koraa mamfa phone amfrɛ. Na mesɛ mama. Me fon asɛe, me nso menni fon a mede bɛfrɛ wo abɔ wo amanneɛ sɛ ebia sei anaasɛ sei. Ɛna ɔde pue kɔeɛ na nti na ɔne me kunu ntam ayɛ sɛ ntɔkwa na memaa me kunu pue kɔeɛ. Enti mu hɔ ara yɛwɔ hɔ na ɔno nso ɔne ne kunu na ɛbaeɛ na wɔn kɔeɛ. Enti yɛwɔ hɔ nom ara mehu sɛ ɛɛ rent control foɔ ɛde pipa aba yi rent control ɛde pipa aba. Na yɛbisaa no kwan so na ɔse sister bi de sister Selina ɔno nso m'akumaa panyin no sɛ ɛɛ wɔasi ne fie wɔ Kumasi wɔ aburokyire obi de ama ahan. Ɛna me kunu kaa sɛ ah menyɛ obi hunu me ne me maame na ɛte ɛkɔsi sɛ me maame de afiri mu. Me nyina mowɔ abrokyire me na me ne me yere ne ne te wɔ ha. Na biribi saa koraa ba ne so aba abɛhu saa sɛ ɛyɛ sɛ obisa me na ɔde aba abɛkɔto mpakyɛ wei deɛ nyɛ asɛm bia na ɛyɛ anuafoɔ asɛm. Ɛna ɔsɛ ɔne yɛn mmra hɔ ɛna me kunu me ne me kunu kɔɔ Nana Kwamu hene na ɔmaa kwan sɛ yɛmfa dan no mma han ne yɛkɔɔ no hɔ. Ɛna ɔso nti da a yɛbɛkɔ Nti record hɔ dadaada no. ne nyinaa still a na montumi mfrɛɛ wɔ wɔ nua no a na ɛdan no ɔde ɛɛ asɛm bi kɔ na still a na mofrɛ no a na ɛnkɔ. Mepakyɛw o, na ɛno no ɛyɛɛ saa no nti wamfrɛ bio. Ɛna ankyɛ nso na sister no baeɛ. Ɔbaa Ghana? Mepakyɛw ane. Wode toa so ɛ. Ahaa, nti ɔbaeɛ no na ɔde yɛ kɔɔ record hɔ no na yɛne papa no nyinaa kɔɔ hɔ. Na adeɛ a papa no yɛɛ mistake ne sɛ papa no antumi anka sɛ bi a me na mekaa sɛ wɔmfa dan no ma han. Ɔhuu m'akuma no watumi anka nokorɛ ankyerɛ no. Ɛna. Na papa no ɔdan no wɔ mu kyɛfa? Mepa kyɛw papa no nni mu kyɛfa. Ɔyɛ dɛn? Ɔyɛ wɔn abu wɔn akwa mu hene. Abusua panyin. Mepa kyɛw ane. Abusua panyin wɔ hɔ. Asa akonnwa wɔ ne fie. Ɔwɔ ɔyɛ akwa mu hene. Okay. Toa so. Enti yɛduu rent control hɔ no na yɛ wɔn frɛ wɔn, me koraa deɛ ɛyɛ abusuasɛm nti mankɔwura baabi a wɔn kɔeɛ no bi, ɛdan a wɔn wura mu manwura hɔ bi, ayɛ sɛ wɔn ne me kunu ne wɔn wɔn abusuafoɔ na ɛkɔtena ase kaa ho asɛm, nti wɔbaa na mabisa no sɛ ɛkɔsii sɛn na ɔno nso aka. Enti ɛsɛ wɔka ma no kɔduruu sɛ sɛ me kunu de dan no ama ahan de asiesie fie hɔ ne sista no sɛ kyenkyen a efie no maame no de ne din ato so nti ɛyɛ ne dea deɛ a, ɛnneɛ ɔntua wɔn a wɔhan dan no ka. Na me kunu sɛ ɔse yɛntu deɛ a, na wɔn ɔno sista no koraa ma me kunu no dan mmienu, ma me ne me mma ne me kunu yɛntena fie nhwɛ Sista no se da. Sɛ yɛ a yɛamfrɛ no ammɔ no amaneɛ sɛ yɛde dan no rema han na me kunu de akɔm adi Nana Akwamu hene akyi de dan no akɔma han no deɛ, wɔretu yɛn afiri fie hɔ. Ɔmma obiara dan no bi ma ne nam. Enti rent control panyin no kasae paa, ɔne no kasaa nso m'akumaa no ante aseɛ, ɛne yɛde yɛbaeɛ. Enti me meka kyerɛɛ me kunu sɛ, ne sista no werɛ fi sɛ me na mehwɛɛ maame no anaa? Anaa me na wɔn ba a medanee maid wɔ fie hɔ, me na meyɛ biribiara kɔsi sɛ wɔbɛkɔ. Enti ne nyinaa ɔmfa n'ani nto, anaa me mma nketewa mmienu no koraa ɔmfa n'ani nto sɛ wɔrepam yɛn afiri fie hɔ. Enti na m'akumaa no bo afu, ɔhu me a na ɔkasa. Ɔkasa sɛ me mepɛ sɛ me kunu gye dan no yɛ dɛn de ma me. Me nso saa adwene no nni me tirim. Mentumi nyɛ saa bɔne sɛ mabɛtena m'ase fie na m'ase nni hɔ a me kunu nkɔgye dan no nyɛ dɛn mfa me din nto so anaa ɔmfa ma me. Mentumi nyɛ saa. Nyɛ saa adwene yi nti na mede kɔɔ efie hɔ. Ɛna ɛhɔ kɔdaeɛ. Enti deɛ ɛbɛba ara ne sɛ wɔbɛhyɛ yɛ three ti three months sɛ yɛntu mfiri fie hɔ. Enti me me kunu bɔ ɛɛ rent control foɔ no bi ba hɔ a, na waka akyerɛ wɔn sɛ me sista deɛ meyɛ bɔne koraa no a, Ɔba Ghana ɔbɛpaapaa m'aso na wagyae na wagyaa ama no aka. Nti na me kunu rehwɛ sɛ ne sista no bɛgyaa ama no aka nti ɔde sika bi too hɔ ɛyɛ one ɛɛ 19 million 190 sɛ yɛnkɔgye mfa nkɔ han dan. 1900. Mepaakyɛw aane. 1900. Mepaakyɛw aane. 1009. Yɛde han dan. Ayi. Anaa 19,000. 19. Aha. 190 million. Mepa kyɛw ayi. Eh, ɛno ne yɛka no 19,000 no. Ɛnɛ ne sika yi. 190. Ah, nti aka akra ne 200 million. Aka eh, thousand anka 200. Ah. Mepa kyɛw ayi. Si yɛn fa nkɔ han dan. Yɛn yɛn fa han 2 years dan. Na me se me deɛ menye. Ɛna me kunu nso so ɔnye. Ne fie no yɛ wɔn nyinaa maame fie. Adɛn nti na wɔde saa sika no bɛtoɔ sɛ wɔnnye mfa nkɔ han dan no? 2 years no, me meyi ano sɛ 2 years no so a, hwan na ɛbɛhan dan no de aka no de ama yɛn? Nti adɛn nti na wɔn maame fii? Sɛ yɛayɛ bɔne bi koraa a, sista no mfa nkyɛ na wɔn yɛntena hɔ. Yɛkaeɛ ara nti ntam nti yɛdeɛ yɛankɔgye sika no. Nti ɛhɔ a na wɔn ayɛ 2 weeks sɛ yɛntu mfiri fie hɔ. 2 weeks no nso na me kunu meyɛɛ sɛ ɛneɛ sika biara nni ho, neɛ yɛnkɔ kɔgye sika no wɔde to hɔ sɛ yɛmfa nhan dan no. Na na aka ne no moankɔgye? Mepakyɛw na menim sɛ bia sister no bɛgyaa ama no aka. Mm, okay. Aha. Na sister no baeɛ, wankasa wotumi kɔɔ n'anim sɛ makuma afuo ani to. Wo maame, mede no yɛ maame, mabrɛ maame yi ho, m'akuma ho. Mepakyɛw, yɛkɔ rent control hɔ a, sɛdeɛ wobɛsi ayɛ no. Sɛdeɛ wo agya wo na adeɛ hia woɔ. Nti nka agya wo. Enti me koraa mentwe w'ano o, mefrɛɛ no phone so. Ɛna ɔyɛɛ sɛ hwan na mese abrɛ fi mama. Ɔse afei deɛ wofrɛ me. Na mese o ma, memfrɛ wo sɛe. Wo na menni phone. Ɛna na wo number nso ɛni me nkyɛn. Nti afei na manya wo number. Ɛna ɔse afei deɛ wanya na mese aane. Ɛna ɔse afei deɛ wokɔgye me na na mese o number no deɛ baabi a menya firiiɛ deɛ mesrɛ wo tie deɛ meka. Nti me m'akumaa panyin no sɔɔ kasa mu kasae ara na megyina phone no so dinn mankasa. Kasa bɛn saa na ɔkae? Obisa me sɛ afei deɛ manya ne number a mebɛfrɛ no. Ɛna mese hae na manya ne number. Ɛna mese mesrɛ no ɔmfa n'ani nto Me ba ketewa no yɛde no ato no ne maame Kwadu ne maame yɛde wɔn mmienu nyinaa baako too ɔno yɛde baako nso too ne maame nti wɔn sɛ ne kunu koraa yɛ bɔne bi a na wayɛ asoɔden deda no akoma han a ɔmfa nkyɛ wantie deɛ meka na wɔkasa saa sɛ ae nyɛ afei na wɔbɛtie wɔne obiara ni kasa biara bio adɛn nti na dadada no mamfrɛ no anka biribi na afei na mebɛfrɛ na mesɛ o mama nti wɔkasa saa na mankasa megyinaa fon no so dinn na ɔno akasa wie na ɔyɛɛ bye na mese bye ɛna mede fon no to hɔ. Enti mefrɛɛ wɔn adamfo baako sɛ anka mede kyɛw pa rekɔsi ne so sɛ mesrɛ no bɔne bi a me kunu ayɛ biara ɔmfa nkyɛ na anka ɔme yɛntena. Ɔno deɛ ɔma yɛ bɛyɛ one month koraa na yɛmfa mpɛ dan no bi. Ɛna sista no se sɛdeɛ ɔsi ne no teɛ no ɔnti mmaa Fris, wɔn yɛ mmaa mmienu. Fris na ɔne no yɛ firi na Salina deɛ ɔntumi ne no nkɛka saa asɛm. Baako no de sɛn? Phyllis. Felix. Mpakyɛw. Ɔbɛrima. Ɔbaa. Saa ɛwɔ Phyllis. Phyllis. Saa ɛdi wɔ ɛdi sɛ mewie ma evangelist kyerɛ mu yɛnkɔ. Ɛna baako nso de Selina mmaa no mmienu. Okay. Nti yɛyɛɛ saa sister no kaa saa nti me nso manfrɛ obiara bio. Nti nea deɛ ɛbɛba ne sɛ mɛsesa me nneɛma afiri fie hɔ. Nti wɔn maa yɛ 2 weeks ɛna mede sesaa me mmaa ne me nneɛma nyinaa nti ɛna yɛsɔre firi hɔ. Efie a wɔatena mu mfie du. Mepa akyɛw ane. Ɔbɛ. Asɛm no Enti deɛ asie ne sɛ, wɔn a wɔahan dan wɔ hɔ no, yɛkɔɔ Royal Control, Royal Control wura no ka kyerɛɛ me sɛ, sɛ yɛde sika no siesie fie hɔ deɛ a, ɛnni ho kwan sɛ me kunu tua wɔn a wɔahan dan wɔ hɔ no ka. Ɛnna sista no gye toom. Afei deɛ me metuu Sunday no a, ne Wednesday, deɛ mɛte ase ayi wɔn a wɔhan dan no nyinaa nneɛma atu agu abɔnten. Na deɛ ɛbɛba ne sɛ, wɔbɛgye sika no afiri me ne me kunu hɔ. Me nso maame, maame no nti manyɛ adwuma, menni thousand da hɔ. Me kunu nso ka yɛ wɔde bɛ no asɛe ama wɔntumi ntua danhafoɔ no ka. Enti wɔbɛkyee me kunu de no kɔtoo mu, wɔn a wɔhan dan no, wɔde no kɔtoo mu, ɛboro no maa ne ho nyinaa nyinaa wu. Na obi de ka yɛ boro no. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Adɛn na wadwane Me nso na menim, aha, ɔnnwane, ɔdwane akɔ, ɛsiane sɛ woyi wɔn yam a wɔnhu no no. Ahaa, ɛnna wɔde no kɔtoo mu. Nti deɛ ɛbɛba ara ne sɛ yɛbɛpɛ wɔn sika ama wɔn. Wei na ɛbɛfrɛ me a mede wo kɔ anwa akɔbɔ dua, na anwafoɔ nso ka ho, wɔn a wɔte fie hɔ. Merekɔbɔ dua, mekɔyɛ wo sɛ mede wo kɔ nsuo so, mede wo kɔ antoa, mede wo kɔ ha. Afei menni mercy. Nti mefiri hɔ ara mebum me fon sɛdeɛ ɛyɛ a wɔfrɛ me a wɔmmu nya me. Ɛna ɔse bɛrima yi a mene no kɔpɛ sika yi abrɛ mo, mo nso moakyerɛ ma no akɔto mu. Me nso menyɛ adwuma, bɛrima pii ada ahafoɔ no ka. Nti sɛ he na wote? Mepakyɛw sɛ mewɔ mete me maame nkyɛn. Ɛwɔ he? Ɛwɔ bepɔ so, lake. Ɛna bɛrima no wɔ he? Bɛrima no deɛ ɔtwi taxi no, ɔda kaa no mu. Ah. Ah, okay. Nti dɛn na wopɛ sɛ yɛyɛ wɔ? Nti mama sɛ sɛ m'asɛm nyinaa ne sɛ makɔtɔ plot a ne bɛrima no akɔ ɛna metua no ahafo no nyinaa ka ɛka no koraa nso mede atua mu nyinaa ka ɔmo a ɔmo ɔdɔ ɔmo a ɔmo tena ebi mu agye ɔmo tena mu da ne nyinaa matɔn plot no me ne bɛrima no mmienu di na ɛwɔ so pira no ahyɛ me bag mu na mede atua mu nyinaa ka afei manya asomdwoe a mafa me fon ɛka no koraa megye awi mente kuta me mente gya me sɛ deɛ mɛkoma bi ka mfɛ me sɛ ebi a o ne nua no ma na ayɛ bɔne anaasɛ nua no ma na ayɛ mfomsoɔ nti yɛhwɛ deɛ wo maame woyɛ yɛ maame no a ebi a ɛkoma sɛ yi anaa yɛda yɛbi a yɛde yɛda ase mpo bi a nka bi akyerɛ deɛ mɛte asɔ mo hwɛ a mehwɛ maame no yɛ bia bɛ fie ɔmo kura bɛ fie a ɔmo fie hɔ a na me sɛ bɔ ɔmo yɛ bia ɔmo de ade ɔbɛka sɛ mɛboa no ɔmfrɛ no ɔkyerɛ sɛ meboa meyɛ sɛ deɛ fie sisa. Nti dɛn na mepɛ sɛ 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 me ne mma da abɔnten. Nti wopɛ dɛn? Mama me ne mma yɛ da abɔnten ɔmo ba me yɛ ni baabi te me mma mo yɛ sukuu nyinaa yɛ basa obi nkyɛn na maakɔ srɛ ɛde nneɛma guo me mma no te baabi basaa me nso me deɛ. Menni sika a mekɔn ayɛ dɛ. Me ne me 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 mema wo akwanya bi ɔho na wodeɛ hwɛ camera wei sei mu na deɛ wopɛ sɛ woka kyerɛ ne foɔ no mmienu no Ɔmo yɛ fɔ. Bɔ wɔn nyinaa din na ka na afei menhwɛ sɛ yɛbɛtumi anya wɔn wɔ ahoma no so a. Mpakyɛw deɛ yɛka kyerɛ m'akumaa Selina ɔno na ɛyɛ panyin mama Selina mesrɛ no yɛde ne ba maame kɔ de yɛde no to ɔno maame deɛ otwa last one nso yɛde to ɔno maa Selina no sɛ me kunu ayɛ mfomsoɔ bi a anaa sɛ me anteɛ koraa mayɛ bɔne a ɔmfa nkyɛ me. Na me ne mma yɛda abɔnten. Wɔhu me mmɔbɔ, na wɔmfa deɛ mayɛ biara nkyɛ. Wɔhwɛ asetena papa a me ne wɔn tenaeɛ, ɛne sɛdeɛ mɛsi ahwɛ wɔn maame ansa na biribi ayɛ den. Mesrɛ wɔn, wɔmma me biribi kakra, na me ara mpɛ na ne nkwadaa ntam na menya bi mfa nyɛ adwuma, mfa nhwɛ nkwadaa no. Me ne wɔn nni asɛm biara. Na wɔfa no adi sɛ ɔhwɛ maame a, anka ɔbɛtua no ka. Maame, wo nso sɛ Phyllis. Mama Phyllis ne Selina. Phyllis, Mama Phyllis Appiah. Ɛna. Uh, Ma Selina, yɛafrɛ wo, producer frɛ wo. Na adeɛ producer ka kyerɛ me ne sɛ, yɛfrɛ wo se, wo ne wo nua bɛrima no ne ɔbaa yi ni asɛm biara ka nti wonkasa. Mama, ɛnka yɛte w'ano asɛm kakraa bi a, nka mɛpɛ. Ɛna Phyllis Appiah nso se, wɔn nyɛ ɔno ɛna tuu Wo ne wo kunu firi dan no mu enti ɔno nso ɔkasa a ɛnyɛ yie. Evangelist. Aye ma. Berɛ mu ɛ na baabi a aduru deɛ. Megye so. Megye ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa. Okay. Aye ma. Maame ne ka sɛ me mu ɛhwɛ asɛm bi ho. Na mebisa sɛ mama bɛrima no ɔmo yɛ maame korɔ papa korɔ. Mepakyɛw ɔmo yɛ maame baako na papa wɔ mu mfe. Maame baako. Mepakyɛw ane. Ɔmo last born no. Maame mma so deɛ ɔmo ka paa o. Aane ma. Enti seesei no sɛbi o, ɛɛ yɛn so srɛ yɛn nua ketewa anaa yɛn nua na ne yere abɛsɔ yɛn maame mu na yɛn maame nso ɛɛ kɔsi sɛ yɛkora n'akyi na yɛn nua ɛkɔ ho kɔba asɛm to yɛn sɛ yɛtena hɔ ɛne akyi yɛ nua twem. Ɛna ɛnyɛ deɛ wayɛ o, bɛyɛ nhwɛ adeɛ bi sɛ bio wakum nipa bɛ wɔ nua no ɛna wada ne korɔ na ama wɔ nua no kɔsi sɛ mehyɛ maame no asɛm no because so se wasɛm kyɛ sɛ yɛfrɛ yi no ɔnkasa ɛna na kyerɛ sɛ yɛgyina asɛm wei so na akasa nti gyina asɛm wei so kasa a ɛnyɛ sɛ maka ntɛnkyea ɔkasa ntwi no ɔno nso ne deɛ ne deɛ sɛ maame kyerɛ sɛ Yɛware no sɛ nka ɛnyɛ dɔ ne ahummɔbɔ na ɔwɔ a, yɛnware no na me kwan atoa na medi obi fie o. Na ɔkɔtena ne kunu maame ho asom no ara na mofi akwantuo no ba a, mo biribiara yɛ nea ɛyɛ kɔsi sɛ akɔba ne sei na sɛ tena so koraa no yɛde akɔko ka nti egu so srɛ sɛ ɔmo nhwɛ sɛ sɛ ɔmo nua no na ɔmo mpɛ n'asɛm a na ɔmo ni problem okay na mmom ɔmo yɛ sɛ sɛ mpere aduasa na ne yɛ ɔmo hu wabere ɔmaame no ɔmo maame no ho ɛna ne yɛ kɔ ɔmo atantandeɛ kakra ɛna ne yɛ kɔ yɛn sɛ yɛ ti sɛ edua maame no ɔsa nsuo ma no no yɛ kɔsi sɛ ɔtɔ fam a yɛ ba bɛsie no no na maame no hwan na ɔte ne ho? Yɛn nyinaa nso yɛgu akwantuo no o. Enti deɛ ɔte ne ho no a yɛse kɔmfo bɔne tena ayarefoɔ ho a kɔmfo ba bɛto no a yɛnyi ne mu. Enti yɛn nyinaa yɛsrɛ yɛn nuanom sɛ ɛɛ yɛn nyinaa menim sɛ wɔn yɛ agyidifoɔ. Ana sɛ mpo no sɛ wɔbɛyɛ nipa deɛ wɔahyɛ kasa ma wote aseɛ wokyɛ nipa bi sika nti nka deɛ ɛma yi sɛ nka ɛyɛ dɛn kɛmmoro so koraa ɔmo tutuo ɔnanom kɛkɛ mo nyɛ dɛ Mmom, monhwɛ sɛ, sɛ me ba wiase deɛ ɔbrɛ yɛ maame, ne maame fa yaw nyɛ dɛ nnante. Sɛ bi yɛ maame saa na nkwadaa yi asɛm na ɔbɛka. Na yɛ sɛ maame no te aseɛ no, mo anhwɛ no o. Na ayɛ ma sɛ wo maame te ase na wɔnnya, wontumi nyɛ obi a tena ne nkyɛn wotua ne ka na ɔwɔ hwɛ na Wonyɛ adwuma hwɛ wo maame. Na obi no ɛde wo ho si wɔ sɛ mɛkɔ akɔhwɛ wo maame na sɛ mpo a maka pɛ mma ɛyɛ no ɛde nti a masew no ne kɔsi sɛ wo nua no ne yɔko mu nyinaa sɛ deɛ mepɛ sɛ mekɔ hɔ. Ɛyɛ anuanom asɛm. Anuanom. Yɛn nsa da yɛn nsa yam. Yɛsrɛ wɔn nhwɛ maame no na wɔnhu sɛ ade na yie ka wɔaso. Ɛnna ɛka yɛ rekɔ dadeɛ si ne di kɔgya wo a wotua ne ka. Yo. Bi. Yɛsrɛ asɛm ba a ɛyɛ ano ɛne yɛde ka. Sɛ asɛm ɛba a ɛyɛ yɛn ano yi ara na yɛde ka yɛmfa nkrantɛ ntwitwa mu asinasini. Enti mɛsrɛ sɛ w'adaworoma nka bra fam akoma mmra fam na nka ma yɛnhu deɛ ɛwɔ hɔ. Na ɔbaa yi, deɛ ɛya paa ne sɛ obi bɛyi n'akoma mu bɛyɛ papa na ebia nea wɔnhwɛ kwan bɛsi ɔde yawdie bɛtena ase. Ɛkɔba saa a, ebia na deɛ ɔreka yi, ebia na mo nso moyɛɛ papa bi anaa ɛnnɛ wɔ mo adwenem sɛ mobɛyɛ papa bi, nanso abufuo kakraa bi mu aba no nti no, ɛyɛ ama papa a maame ayɛ nyinaa bɛhyɛ mu kwa. Mo adaworoma, sɛ mpo mo nua no, mo nua no na mo ne no wɔ nya mpo a, mo adaworoma, ɔbaa yi deɛ, ayɛ deɛ mobɛto no wɔ fie hɔ. Maame Phyllis, wo nso wonnim asɛm no ho hwee, nanso wowɔ anuafo no ho bi. Hwɛ me ɔba yi, na yɛnhwɛ, na sɛ fie hɔ mpo na momma no ntena hɔ bi a, madaworoma, momma no boa mu adeɛ na wanya baabi na wɔntena, ɛfiri sɛ wiase, nea wabrɛ no, ɔnkyiri sɛ sɛ aduane yɛ ready a, wɔde bɔ mu bi, nea watɔ ama no afie no. Dodo dodo prapra kɔ bɛtena wo fie na pɛ sɛ wotɔ wɔn sika no adan. Anaasɛ wɔn bɛtena hɔ free no. Wɔn kora deɛ wɔn asɛm ba deɛ yɛ ha. Wɔn no wɔn sika de wɔfa mmerɛ kɔ ɛsɛ no sika nyɛ saa bi. Maame kura no ne deɛ na nsi bi yɛ. Kyɛ me kɔ sra wɔn maame nyinaa. Nim sɛ mɛtena fie hɔ na menya baabi kura atena. Na mahwɛ me mma no kora. Maame ti nkura meyɛ adwuma. Ka mɛtumi ayɛ adwuma hwɛ me mma ka me da mo. Ka me fa so obi ama me thousand anaasɛ coins. Wɔn bɛ pa me me bɛ bɔ bɔnten. Sɛ me nana bɔ bi fi obi bɛ me nsa fa na fa nneɛma ne na mo de yɛ mma ne to. Ade na mo yɛ no sa me de obi na nso ayɛ bɔ ne. Wɔn a na me hwɛ mo sisi bɔ kɔ no wɔn si me me hwɛ no da no. Na me nsɛ wɔ mo sisi wɔn kɔn ka me nyɛ yi a me so me ka no kura. Nyabotrɛ nyabotrɛ na yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya ɛɛ maame Selina ebi a na mfa he na wɔ ankasa ebi koraa sɛ obi ate abɔ no amaneɛ. London me deɛ deɛ menim ne London hɔ. Ah wonim hɔ baabi a? Mpakyɛ dabi menim baabi ɔwɔ ankasa. Oh ne afa sɛ kaa tumi hu baabi ɔwɔ sɛ bi ɔwɔ north anaa ɔwɔ south ɔwɔ Leeds ɔwɔ Edmonton Leyden a na nka ɛda nti maame Selina wada wo ma yɛhwɛ w'anim. Menim sɛ bi a ɛntɔ sɛ yɛmpɔn no na ebi a waa Nyankopɔn aka w'akoma ma wafrɛ na yɛne wo nkasa na deɛ ɛma me kɔ mu no ahomete. Yɛsrɛ wo pii ma mɛka akoma to yam na yɛnhwɛ ebi a ɛntɔ sɛ yɛmpɔn no na yɛnya no ne no akasa wate ka w'akoma to yam oberɛ a wabrɛ no Nyankopɔn ma ne nyɛ kwa de biara why. Tumi bisa question. Ɔda ma maame mepakyɛw ɛyɛ bobe tu no na efi fie nana. Mepakyɛw me deɛ me wura fie hɔ no maame no faa no sɛ me ba ne ba ne me nti asɛ ɔmo asɛm bi a na ɔka kyerɛ me ɔse ɔno a na ɛbɛtɔ ɔprɔtɔ ɛna ɛna makuma bɛboa no ɔmo sii nti ɔware ne polisi ni ɔmo yɛ ayeforo nso maame no asɛm na meka no ɔmo yɛ ayeforo nti wɔfrɛ ne mma no nyinaa saa ta na me ne kunu no sua na wɔ so ɔka kyerɛ ɔmo sɛ ayeforo no a ayɛ no sɛ mamfa mo mu baako gyina ato mfii no so a menni hɔ a anaasɛ bɛrima no nni hɔ a ɔmo n'abusuafoɔ bɛba abɛne me akyɛ mu ɔsoro ne m'adanse ni ɛna ɔmo de ɛna ɔmo de ama sɛ ɛna bi to so. Na me pass ne na fi na yɛ. O deɛ yɛhwɛ asɛm asɛm o de mo yɛn twɛn ebi a na yɛbɛte ma me. Twene na yɛbɛte producer afrɛ maa ne ma te nyɛ sɛ yɛmfrɛ no o yɛafrɛ te asɛm bi wɔ hɔ na ma sometimes yɛ ama yɛ kwan kakra wara wo ma wode konya kɛseɛ so yɛbɛ mu ase kasa na meboa producer afrɛ afrɛ ne nua no bi ɔse asɛm ɔnkasa. Onua no deɛ wɔbɔ onua no baa no deɛ ɔsɔ no ɔnim nea ɛkɔ so. Ɔnim ɔnim sɛ ne ne ha yɛma nka sɛ bi kyerɛ wo anuanom ne sɛ bi o nipa bebree hɔ a yɛ na sɛ de sɛ ɔmo ka mu sɛ bɛbu kwase bɛbu kwase a ɛti onim onim ma mi ne Mepakyɛw mo nyinaa ni. Obi a ne wɔ fie hɔ ɛti Obi a ne wɔ fie hɔ na ne ba ɔba yɛ ma ne wɛ awia ne maame kun kun a ɔbɛka sɛ onim no na ɔba yɛ ma ne wɛ ne abere ne maame kɔ ɔbɛka sɛ onim no nti onim ne bra ketewa ne yere onim. Yɛnya ntee ma. Me ne yɛn no da That is the 14 years yɛfrɛ producer afrɛ, and we do respect our producer. The way ɔsi yɛ n'adwuma, wafrɛ bakɔfrɛ mmienu and asɛm a ɔka kyerɛ n sɛ ɔfrɛ wɔ no wankasa wo nua nso so ɔnim asɛm na misa sɛ maame wɔ ani nua no ɔnim no, ɔno ne nua ketewa no nso ada na nua no nsa bi ti ɛbɛyɛ sɛ wiase yɛde kɔɛ wiase anoma nyɛ fie bi ne maame ne nua no ɔde nyinaa ɛbi tu ɔmo nyinaa, otu ɔmo nyinaa wie no, ɛnɛ ahohoɔ na ti fie hɔ, ahohoɔ nko na ti fie hɔ. Nti mi nsa sɛ sɛsɛ no maame wei na ɔbɛpam no, ɛpam ne nua no na ahohoɔ ti fie hɔ no. Nti sɛbi mpɛ bi asa nyansa wɔ mu paa ne sɛ wúnya da kaa mu. Ah, ma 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 stylish wo na wofrɛ yɛ, ɛdeɛ na ɛsi? Sɛ mefrɛ Selina no. Selina no, ɛna meka kyerɛ no, mebɔɔ ne din sɛ maame bi aba yɛ sei ne sei ne sei ne sei ne sei. Don't talk to me, don't talk. Hey, bɛfoɔ bɛm. Sɛ ɔte UK, sɛ ɔte UK nti. Na ɔte dɛ dɔn dɛ. Don't like mami mmɔ maame ne din koraa. Oh, it's like ɛbɛ ade no ɛyɛ ma ahomete paa o. Ɛno a maame ka sɛ me su saa, like na ɛha me paa sa, na mbisa ne sɛ, mbisa maame sɛ asɛm a woka deɛ sɛ sei paa ne tɛ deɛ a, ɛdeɛ ɛyɛ ahomete paa, nti mefrɛ. Mebakyɛ, me kunu wɔ hɔ. Adɛn na wamma bie? Ɔyɛ adwuma. Mebakyɛ, ɔno koraa deɛ ɔbaa a, me deɛ menim sɛ ɔmo ntie no, nti na maame a mebaeɛ no. Nti Selina no sɛ menka nkyerɛ no sɛ ɔno okunu no dɛm dɛm ɔmo ma ɔmo mfiri ho koraa Ɛhɔ kɔ. koraa deɛ Selina no asɛm o, ɛna fɛ ɛyi no, Felix no, ɛno nso sɛ deɛ ɔpam wɔn no, yɛnkɔɔ no hɔ because ɔno deɛ, ɔno no ɔsɛ ɔno no onim hwee, nipa korɔ na ɔpam ɔno no hɔ na me a mode me bɛ mi deɛ, me ntumi nka ho hwee. Nti I wanted them to deɛ na ka mpɛ sɛ meyɛ sɛ bɛsɛ ka mefrɛ ma na ka gyara push it na ka aba air straight na wate asɛm a wɔn ka. But second, wɔn dum obiara ɛde ato voice mail a ofura na broni bi na ɛka kasa ba mmarima no Mi mmienu no sɛ. Sɛ ɛfrɛ no sɛ the number one one you are calling, it is on so so aborɔfo kasa tententen. Amɛnti mmarima mmienu no deɛ, US ni no ne number ne nkɔ aha, ɛna UK ni no nso deɛ no so ne number no nkɔ, but I think it's very sad, ahomete paa. Okay, but for the benefit of the doubt, mede me nan esi so. Momma yɛn mpɔn nea mɛgye number na no mafrɛ. Yɛhwɛ nkosi dwoada. Ebi ya na Nyame akasa. Why? Nti ka wakoma to yɛm. Sɛdeɛ mo asi ahiti hiti no, wɔde mo ntombo na mo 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 ntwɛn kakraa bi na yɛnhwɛ adeɛ. Why? Maame Fati, na wote sɛ epi. Yɛsrɛ, asɛm ba a, ɛyɛ ano ɛne yɛde ka. Sɛ asɛm ɛba a, ɛyɛ ano yi ara ne yɛde ka, yɛmfa nkrantɛ ntwitwam asinasini. Nti mɛsrɛ sɛ wadaroma nka baa fam, akoma mma fam na nka ma yɛhu deɛ ɛwɔ hɔ. Na ɔbaa yi deɛ ɛya paa ne sɛ obi bɛyi n'akoma mu bɛyɛ papa na ebi a nea wɔnhwɛ kwan bɛsi wɔde yawdie ɛbɛtena ase ɛkɔ sa esu a na deɛ ɔkɛn ebi na mo nso moyɛ papa bi anaa ne wɔn adwene sɛ mo bɛ papa bi na so bufo kakraa bi mu aba no, nti no ɛyɛ ama papa maame yɛ nyinaa bɛhyia mu kwa. Mo adaworoma sɛ mpo mo nua no na mo ne no anya mpa a, mo adaworoma bɛyɛ deɛ ayɛ deɛ mo bɛto mo fie o. Maame Felix, wo nso wonim asɛm no ho hwee, nanso wowɔ anuafo no ho bi kɛme ɔba yi na yɛnhwɛ na sɛ fie hɔ mpo ɛna momma ne ntena hɔ bi a, madaroma momma no boɔ mu adeɛ na wɔnya baabi na wɔntena, firi sɛ wiase nea wabrɛ no ɔnkyiri sɛ aduane yɛ ready a wɔde bɔ mu bi nea watɔ ama no fie no. Anaasɛ wɔn kora deɛ, wɔn asɛm ba deɛ yɛ ha. Maame hwɛ me deɛ na nsi bi yɛ sɛ mekɔtena hɔ sɛ maame nyinaa nim sɛ mɛtena fie hɔ na menya baabi koraa tena na maahwɛ me mma no koraa ka maame ti koraa meyɛ adwuma ka mɛtumi ayɛ adwuma hwɛ me mma ka mɛda mo ka mefa wo so obi ama me thousand anaasɛ coins wɔbɛpa me me bɛbɔ bɔnten sɛ menam abɔ bi fie. amanneɛ a na mede yɛ ma ne so. Ade na moyɛ no saa, mede obi aso ayɛ bɔne. Mo a na mehwɛ mo te sɛ mobɛkɔ no, wɔse me mehwɛ no da no, na me nsɛ wɔ mo asi sɛ ɔmekɔ nka me ne ayi a me sɛ ɔmɛka no koraa. Nyabotrɛ, nyabotrɛ na yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya ɛɛ Maame Selina, ebi a na mfa he na wɔ ankasa, ebi koraa na obi ate abɔ no amaneɛ. London, me deɛ deɛ menim ara ne London hɔ. Ah, wonim hɔ baabi a? Mpakyɛ dabi, menim baabi ɔwɔ ankasa. Oh, ne afa. Sɛ kaa tumi hu baabi ɔwɔ sɛ bi ɔwɔ north anaa ɔwɔ south, ɔwɔ Leeds, ɔwɔ Edmonton, Leyden a, na nka ɛda. Nti Maame Selina, wada wo ma yɛhwɛ w'anim. Na menim sɛ bi a ɛntɔ sɛ yɛmpɔn no, na ebi a waa Nyankopɔn aka w'akoma ma wafrɛ na yɛne wo nkasa. Na deɛ maame yi kɔ mu no ahomete. Yɛsrɛ wo pii. Maame ka akoma to yam na yɛnhwɛ. Ebia ɛntɔ sɛ yɛmpɔn na yɛnya no ne no akasa. Wate? Ka w'akoma to yam. Oberɛ a wabrɛ no, Nyankopɔn ma no nya kwa de daa. Wai? Tumi bisa question. Ɔdama, maame mi ba kyɛw, ɛyɛ bobe tu no na esi fie nana. Mepakyɛw me deɛ me wura fie hɔ no maame no faa no sɛ me ba ne ba ne me nti asɛ ɔmo asɛm bi a na ɔka kyerɛ me ɔse ɔno a na ɛbɛtɔɔ plɔt no ɛna ɛna makuma bɛboa no ɔmo sii nti ɔware ne polisini ɔmo yɛ ayeforo nso maame no asɛm a meka no ɔmo yɛ ayeforo nti ɔfrɛ ne mma no nyinaa saa ta na me ne kunu no sua na ɔsɛ ɔka kyerɛ ɔmo sɛ ayeforo no a ayɛ no sɛ mamfa mo mu baako gyina ato mfii no so a menni hɔ a anaasɛ bɛrima no nni hɔ a ɔmo n'abusuafoɔ bɛba abɛne me akyɛ mu ɔsoro ne m'adanse ni ɛna ɔmo de ɛna ɔmo de ma sɛ ɛna bi to so. Na me pass ni na fi na yɛ. O deɛ yɛhwɛ. Asɛm asɛm. O de mo yɛntwɛn. Ebi a na yɛbɛte ma me. Producer afrɛ maa ne ma ti nyɛ sɛ yɛmfrɛ no o. Wafrɛ te asɛm bi wɔ hɔ a na ɛma sometimes yɛ ama yɛ kwan kakra wara wo ma wode konya kɛseɛ so yɛbɛ mu ase kɛse na meboa. Producer afrɛ afrɛ ne nua no bi ɔse asɛm ɔnkasa. Onua no deɛ onua no baa no deɛ ɔsɔ no ɔnim nea ɛkɔ so. Ɔnim ɔnim sɛ dɛ nana ha yɛma nka sɛ bi kyerɛ wo ɛnneɛma no nsɛm yɛ o nipa bebree hɔ a yɛ na sɛ de sɛ wo pɛ sɛ bɛbu kwase bɛbu kwase a ɛti wɔnim ɔnim ma mene Mepakyɛw mo nyinaa ni. Obi a ne wɔ fie hɔ ɛti Obi a ne wɔ fie hɔ na ne ba ɔba yɛ ma ne wɛ awia ne maame kun kun a ɔbɛka wɔ nim sɛ ɔba yɛ ne maame wɛ ne abere ne maame kɔ ɔbɛka so nim no nti ɔnim ne bra ketewa ne yere onim sɛ sɛ wɔte a wɔhwɛ ne ahwɛ ne maame onim sɛ ɔsɛ wɔte na obi na ahwɛ ne maame daabi o ɔna na ahwɛ ne maame ɔna na ahwɛ ne maame na sɛ nipa no na etua ne kaa sɛ ɛno so ɛmu na ama ti bɛ sɛ sɛ ɛma dodoɔ sɛ nana ɛma dodoɔ sɛ nana ama ɔbɛ wale na ɔdi kɔtena ɔma ne ɔma na ɔmo ne ɔbɛkɔ ɛna nkɔmi ɔde ne hɔ a na mo yɛn nsekyerɛ ka ɛwɔ sɛ ɛnhyira fɛ ha no yɛnsɛm ka no yɛana ano ɔde kakra na tule bi a mo ma yɛ kwan pàṣẹ bi a yɛ ɔtuma ase na ɛyɛ no kora nka ɔbɛgye ɔbɛgye dɛ maame ɔne ne tena fie yɛ ni Mepakyɛw 14. 14 years ɛyɛ sɛ 14 years kɔ ɔtɛ mi papa ni no. Yɛnyɛ nte ma. Me ne ɔbaa no ba sɛ ayi 14 years yɛfrɛ producer afrɛ and we do respect our producer. The way ɔsi yɛ n'adwuma wafɛ baako frɛ mmienu and asɛm a ɔka kyerɛ n sɛ ɔfrɛ wɔ no wankasa wo nua nso sɛ ɔnim asɛm na misa sɛ maame wɔ ani nua no ɔnim no ɔnim ne nua ketewa no nso ɛna na nua no nsa bi ti ɛbɛyɛ sɛ wiase yɛde kɔɛ ewiase anoma ne fie bi ne maame ne nua no ɔde nyinaa ɛbi tu ɔmo nyinaa otu ɔmo nyinaa wie no ɛnɛ ahoɔ na ti fie hɔ ahoɔ nkwa na ti fie hɔ nti mi nsa sɛ sese no maame wei na ɔbɛ pam no ɛpam ne nua no na ahoɔ ti fie hɔ no nti sɛbi mpɛ bi asa nyansa wɔ mu paa ne sɛ wúnya da kaa mu. Ah, ma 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 stylish wo na wofrɛ yɛ ɛdeɛ na ɛsi. Sɛ mefrɛ mefrɛ Selina no. Selina no ɛna meka kyerɛ no mebɔɔ ne din sɛ maame bi aba ya sei ne sei ne sei ne sei ne sei. Don't talk to me, don't talk. Hey, bɛfoɔ bɛm. Sɛ sɛ ɔte UK. Sɛ ɔte UK nti. Na ɔte dɛ dɔn dɛ. Don't like mami mmɔ maame ne din koraa. Oh, it's like ɛbɛ ade na ɛyɛ ma ahomete paa o. Ɛnu a maame ka sɛ mi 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 su saa like na ɛha mi pa sa. Na mbisa ne sɛ, mbibisa maame sɛ, sɛ asɛm a woka deɛ sɛ sɛ sei paa ne teɛ deɛ a, Nokorɛ ɛnneɛ paa. ɛyɛ ahom ahomete paa. Enti mefrɛ. Mepakyɛw me kunu wɔ hɔ. Adɛn na wamma bie? Ɔyɛ adwuma. Mepakyɛw ɔno koraa deɛ ɔba a me deɛ menim sɛ ɔmo ntie no nti na maa me ara mebaeɛ no. Enti sɛ Lina no, sɛ Lina no se menka nkyerɛ no sɛ ɔne okunu no da no deɛ momma wɔn mfiri ho koraa Ɛhɔ nkɔ. koraa deɛ Sɛ Lina mempɛ. n'asɛm o, ɛna fɛ ɛyi no, Felix no, ɛno nso sɛ deɛ ɔpam wɔn no, yɛnkɔ ɔno hɔ. Because ɔno deɛ ɔno no, ɔsɛ ɔno no ɔnim hwee, nipa korɔ na ɔpam ɔno no hɔ na, na me a mode me ba mi deɛ, me deɛ me mentumi nka ho hwee. Nti I wanted them to, deɛ na nka mpɛ sɛ meyɛ sɛ bɛsɛ nka mefrɛ mefrɛ ma na nka gyara push it, na nka aba air straight, na wate asɛm a wɔn ka. But second, wɔn dum obiara ɛde ato voice mail a wofra na broni bi na ɛka kasa, ba mmarima no mmienu deɛ sɛ ɛfrɛ no sɛ the number one you are calling, it is on so so aborɔfo kasa tententen. Nti mmarima mmienu no deɛ, US ni no ne number ne nkɔ aha, ɛna UK ni no nso deɛ no so ne number no nkɔ, but I think it's very sad, ahomete paa. Okay, but for the benefit of the doubt, mede me nan esi so. Momma yɛn pɔn mmea mɛgye number na no mafrɛ. Yɛhwɛ nkosi dwoada. Ebi ya na Nyame akasa. Why? Nti ka wakoma to yɛ. Sɛdeɛ mo asi ahiti hiti no, mo dɛ mo ntombo na mo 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 ntwɛn kakraa bi na yɛnhwɛ adeɛ. Abusua, ma me nsa nso ɛna wase sɛ wogye brɛ me yɛkɔkɔhyɛ video no ba yɛkɔtie asɛm no mu nkyerɛmu na maame yi aka ne deɛ, nanso ne nkumafoɔ no yɛnya nte ɔmo anum nsɛm, yɛnya nte ɔmo ano di sɛm. Ɛno nti yɛbɛtwɛn, yɛbɛtame twukuu ɔmo nso ba na ɔmo akyerɛ ɔmo nsɛm mu a, na afei no yɛho kwan yɛbɛfa so a yɛbɛka ne yɛahwɛ ɛde yie ato yie. Abusua, dasɛ nnɛ mehyɛ ɔbɔ sɛ ɔmo ba na ɔmo de ɔmo anum nsɛm ɛbɛ abɛto dwa a, memfa ɛnka me wo mɛba abɛ mede bɛba abɛdan wo sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛhu nea ɛkɔkɔ siiɛ ɛne nea ɛbobɔ ba. Aha ɛyɛ Emergency Ghana TV. Nana Akosua Adepa ɛne me din. Abusua, like video na share na subscribe ɛfa ma me, na afei nso drop a comment no ɛwɔ comment section hɔnom na biribiara ɛntumi ɛntotɔ n'akwan mu. Abusua, da sɛ nnɛ yɛbɛsan so ahyia bi sɛ moantumi ka bi ma makra mo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corplan to tackle this problem. So Corplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Corplan is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Corplan for your next online transaction? Visit us at www.corplan.corplantechnologies.com.